And you better man should meet me up on the Nisuka. I will be a fan of one. Woman can't say to me, and yes, you just say you for her, and then committee report. Let's just say, and I basically saying much as I'm about to for the Eya na yeta ete sesebio so nsebia do yeka na hema yeka asante ehema eya na yeta ete na somfo tikumso ne nkonson ena afenso moduafo na enura ensema eba ohene ni mu no de na eka ho binu na ye nkonson edwa no yeka nkonson dwa no a sebio so nsebia nyado omunchi no na so wo komu ya no mo ya agegema no na sa ahene ma no eyo won wasade se omo na jeje ahene ma no na se ye kan konson a no mudwuma nkasa omudi ede eboa anaso omode som asante ehima adwa no eno enese won eye agegema na ho nkonyasem no anase ho de hyesem no ebeda ye be manimo ekọ ba fimu ena afenso so ewie ne ba be ma fimu na nnura na yero santa hene etenase na wohwe ekaye na se wokom ya adehye won edi sebi eyon konson edwa no omo ya asonafo na enam bibi ntino eye konafo nso ebabedi bie na no ne koba mu se ekonafo no sebi osonse bianyado won ekyeresa akonya no eye won edia na no na sebi eye tepe so dan yepa na nensa no no de kyekere ne nkonya na se de osibo ne nkonya fa ye ne ten ankonya ho asembie ne ho a sebi etimi hinta hero santa hene eno nti chiame chena adwomu hu no okan konson ho abakose e kyere sentia won sebi akonya no ebaaye wo kyere bebia won firi na won ba beduye no so bebia wode ho ema omo kotena ye no eye tuato ye ka tuato a na se bebia prisons e wo no ehonom no odi kan de nkonson fo no ekotenaye enu akire no enu ode won kotena akyeremade no nso so no wo mo ase dore no enu eyi won firi akyeremade de won ekotena yabe baby won kotena yabe no so ye de ma won no omoto honum din akyeremade enu nti nkonson fo no de ye ka won a won di ade na nkasa no eye asonafo enu nti mumi nkoti se de yira esika esikire won asefaye ne won wasabi akonya no eye won edia asifu bia no nka konya no so awon ka bia na sebi onya ade ase o konya no oso mo ya sunafo to nya sunafo na ekonani a na konya no nka hu bi etia ko se do se mo ya sunafo ona santema sa so ya sebi ekonani Yom. Osi sabe aya kwa na foro na mo na bia bepa a awo obosi ho no fe free poma. So sabe kwa na foro ba ko na na bepa awo sabe yabe. Sakula wo no. Ne fe ko fitumasi. Ana bosu no de no to ko fi bosi. Tia. Você não sabe se não viu o nome da Chai. O nome da Chai não viu a semana. Yom. Você se não croa na sua foi fa. Você não puxa ni. Yom. Yom, você sabe o dia o momento na ba com a sua foi na fana so ko sipo sabe o nyina fana sabe oya busuani ana sabe o ko fa panya ko sama kwa adene baaye tia o se na man ba sa batra kunya no so yom fibosie ayo ko nani awara be pa no ho ma boso no man bi a o de ka fie ho se cheche ko mu se bosie ko sabe so ne sabe ayasu nani onyo mo boja we ko nani so hono ko ba se bi na de bae yom
se se be akonya no e asonafo na bakonya no tia Ose do sebi owai so do buru ni jongo eburu asante mesa no onso de tinu ha no se asante o ye kona ni o na to di tuma si a sebe bosi me wo no ono de sebe kona ni wa che fi wa che ade ase de ene ru ache wo no asuna fo yi no ko no me ko na fo sante hene na he ma fa bo de bi ma mo asuna fo ni mo ko nya no eno no tia aya pani edi sei ene pani asante samba ma yuru a na ko te se review sebe ya na brewa obeto no e ba no ma ko ti ko review mu ko ti be chire se mu na sebe de ade ase na yuru chire mu to abeto no de chira sebe awo to so mo ba ya mo betra ha ama sante he do mo ko tina sebe ti otu ansa na mo to achimade ansa na sebe e ko yabe na nam so a sebe wo na ba ko okopa wo ewo Sofia na sante ma e ma sebe na ohimi hene reko o ma sa se to aso a chiase sa aso no foi e na kunya no o ya de ase se hene wa awara na de ko Sofia so Timothy o mo so ka se na ko pa wo awara na de ko ya me ni ra na sante ma me ma na pa da se ma no Sofia tia ana na so sebe wo na asona ya kona fo ko pa awo a ye wo sabe ba ju tuma si ade no to ba ju bo si wo tina fie ho a mo bi wo so e busuani a tire ana na so ma sabe o mo pa kunya no bi a so kunya so ko fa pa nya ma kwa de pa kunya so mo se sabe pa nya ma kwa so o ro ko nya busuani pa nya bo si awo na e de man ba tire fie ho ko to ko he ba sa no se de yo fa ko dum ni mo se sabe asona fo no wa ho na ba ya yura wa che kwan fa so a asofo no nam so a wudi be di omudi no se be no a e de che de ba ba tu no ha no mo a o so di brother a o de mo a se be na brewa man fa ma ha ama yura fa na botre a hwehwem ana pani asante o ma ba so ana de bo asofo ya ukumo mo a wudi mo bo a wudi fo omudi be ore sere ti de bia adoma mo ti beja sa ti le bia wa o je wo Bicha jampa uti e bia nan ko janto ai anu jasfo ana e de shatu jampa uti e bia mienu na me aduma mon famra na jwada on fa mun ne num fa di mumra wai openi wa odi bi so bedas million ha wati million ha asidas mona mo hoye wɔn edi bi mu no ɛyɛ asɔnafoɔ no abusuapanyini a wɔda asɔnafoɔ no ano no yɛnya kwan ne di nkɔmmɔ tia wɔ bi mu ɛsan sɛ na wɔn ani agye aboro so wɔn de aseda ɛkɔ akɔkɔma sɛbi ɛyɛ na asante hema ɛno nti nkɔmmɔ yɛ no wɔn di yɛ no wɔn yɛn kɔ tie nso mmra anya ba tire ko ma so betimi abɔ n'ani so kakra de kyerɛ de si abepɔfo a wo me fa na fo no wo me ka sɛ ko na wo me dia anya sɛ gya sɛ ni wo ɛyɛ dia kakra bi na ma yɛ no jawo ɛna be pio tufo ha ɛna committee report ɛkyɛ sɛ yɛ dia na be sɛ fi sɛ ni ma twi sa ma so ɛba tufo de fi mu ɛba so bo sɛ ba ka ma ko ni
nana okungo be ya de yi ni die kama afike de ba nice it's mu na sa ka mo ba to se kase enkonso akonya mo musom no eyesom be modam kase enkonso no ye peku na mo kasa santima enkonso no ye fi santima enkonso dia ene da yi fi se wa ahin fi o me enkonso fo tenti se ko enkonso ni ahia ene tizo enkonso o do gira he na ti so o do gira he o so enkonso ni na me ko di voter ni awie na mo awie gra mo da enkonso fa ku na no anye ba cho mo ye da mo ye busia be se de o hene kan entina se de akonya be be da akonya be be da enkonso mo di be ni say ya adije ma ana me ka cho na it's mo ye busia na se ye kan enkonso no ye feku to say de ye 12 disciples na ye cut of disciples a ye kontira kwamu ni fane benkum no said you nyina etie no sanso so na ye enkonso a sabi onso ye feku a nanano wo mu somo no onso so do so a ye do ye fekutire de ema enkonso feku no ono na sese ye bu ade amano a nyakopon yadoma enche oba besi bibie na afin so no ombe yido obedi animu oba besi bibie na sebi wa hye ne som ase esanse se ye kade a eno no eyesom prekope medin ede mamifo so twedem bo nyakopon yadoma ye bihia